ebusuafo ye mo bibia akwa ba e de ba NKOMOPA TV. Wo ni twa se NKOMOPA TV ye gi agua na ye tena sese ya na ye de sunsumu nsem. Enyoma akwa akira entumi mba fie no eno ne ekɔ no e de ma yahwefo. Eno ti ana enne ya ba fitie mu all the way nebehi ye ne Gadawu ekonfo e ba bedi enkomo. Mesra se obetame kuchu ye gye nkrato ye besan aba sese ya bam piao. Yamama kwaba sare mzikan ekan no emre no enya ye be emre no aso nana yamama kwaba na empom te sen twedi amponyame ni mpanifo development yemoye pa. All right nana wakasa den amame ebia ene obi first day a o hwe wuni ebia no obi enimo mesra obeba odin ene babi a odi ojuma yo me din de nana fredi ajiman. Okay yo afari enebehi me bosum din de Gadawu. Okay Nye ono nko na aye mabosum. Okay wo bosum ba ko ye friend obu kufi. Okay ono de aye santeman bosum sante hene bosum. All right Gadawu ne din kan wale mi. Okay ansana obu kufi no eba. All right abusia ene kame waso na obete de entwa se wote ene eno na betwa wasumu nana enbra ana obo atenase emse oye konfo panyini na obi bisa se atenase bokrampo eye dade wada roma atenase bo ye adwumadi a sebe ya de bosumu firi baabi ko baabi. Okay na wanye atenase bo amfa amana bosumu na adwuma a oye no enso ani. Okay biribia na ma bosumu na adwuma etosini ewo baabi okoye no. Okay Jese ubo na tenase na wohunu se kuro na ode na ba mu no afei adwumadi a ode hye ne nsa se wo medi no kuro no mu honom no watimi adi adwumadi no amana wie paye. Okay nana wadaroma o kasa no o kase Gadawu na edi kan ekan wadaroma me bisa se Gadawu no efifie anase okoji wo baabi. Gadawu no ye fie bosum. Okay me nanamu ne kwaje baaye. All right me nana ya manu ane me nana Kofi Azo. Okay ane kwaje Gadawu no ade bre me nana konfo acha. Okay ti bre krono m kwaje Gadawu ne baaye no. Yeah over be 100 years asem ne ye kanine. Okay say Gadawu no ye bosuma ache. Okay no kwaje baaye no me maame ene di nkan be komo ye Gadawu no nti maame komo ya na wo firi me maame so. Okay na me maame sha asese wo nti bosum no otena ho no mche pa Gadawu no otena fie chei na wonka obia Okay nti wo she dem chei kopim bra ye de me nana nam ni susu bra ye nyini ye. Okay na berwa no saade ne ko ni kurum osande Gadawu ni koy ekoy ya mamra wose okoye ni kurum bia na wasande ne baaye. Okay ti ode ne baaye no sha asese pimpim efie nkora nti ya pimpim nkora no pimpim ye ya na 20 bren sa bren na sante hene baaye a obetwa adwira tosuminu. Okay aye date no ice keep kakra na we ento aso aye 2009. Okay sa bren no na bosom no kwa me wasante hene ahimfi. Wow nti baaye no kwa me wo no mu no aye se yentiase aye abusua no. Okay papa abusua ene me maame abusua we so tiase nti bra o mo kan bibia wie na
yɛde me kɔ bosom ne kurom no na yɛ 2010 okay ɛna yɛde me kɔ bosom ne kurom omo twetwe ne baaba no asɛ ne abasa okay 2010 no de me kɔ hɔ no mo ma omo dem kɔ kyerɛ mpanimfo dem kɔ kyerɛ bosom ne sɛ bosom panyin ne sɛ afei na wo ba wanya ne yere a opɛ wo wale no okay timpanimfo no so anso ampete o ma yɛkɔtɔ akɔbae sɛ wo so mutwa akɔde busa ne sɛ ampa wono na afa wonne yere sɛ opɛ wonne ne tena all right ana mabere wa no tɔ akɔ no dem di busa mutwa ya ne fae okay tie fae no mu yɛ sɛ agye sɛ yɛ soa bosom no e ma ne ba ansa no mu mbagye di sɛ ampa sɛ wono na afale wonne yere okay na wadaro mu hwan na so abosom no ɛyɛ menna o de bosom no besoa me okay ama na ba no o mahunu sɛ ampa sɛ bosom no awale me ampa okay ti chiri na de bosom no ya amamre bi o mbeye na de soa na yesi wo bae ti wo bae no de emu nsam de ya minim de ko satam na wonena me hakra ehonum ya na yesi bosom no saa na etie okay na wadaro mo mimbisa wo utimi eko school eko anim kakra oh school mi wie JSS ewo apatrapa okay RC yeah na SS ana bosom no ampene amanko adintina wa ampene wadaro ma saa bre na mi wie JSS na bosom ne wale me okay nti me so na me ye footballer okay starting no na mani nje bosom djuma no ho akomo no ani nje ho okay fi se bra papa bi ye so obeboa me matu kwan okay akobobo ti bra papa no ye nhihye ni nyina wie no na bosom ne de bae no ti saa bre no na mani nye ho se mekom na bosom no so sabe wo hunu de ekoso sunsun okay di oma me nana ne wo ne se me yesa me nkomo de a edam ne wu wayi mu baako okay ana oyi de han ti me nana bo mama ne ti ye ne me trans adwunu se dabi okay ya wonim de obenya no correct e wa asase so yeah ti mame to saa no mani nyina gu se me di na sede so okay di ama no all right na se saa na asem no tie okay na wadaro mo mbisa udi na sede so ana se ogitu mu se obekom no challenges ben ana wahia ewo akomnim challenge die anse akoye sunsun modwuma yeah unya bibia totroto saa wo okay se mia mi kurum kura mi free de ba ase no mi face bebre okay pa ye kuroduan mu na bosom no de waboa me okay waboa me fi se otamti a obechew wow fi se gadawu ye bosom a santeman wiasema obi anim ni se oye okoje aman okay fi se gadawu ye bosom a nani edin ewo adwuma bi a wode manimu okay se free sem be kom ye no o ma manim ngu ase da all right nso he bi e betum bia no twitwaje me wo mu okay wonne ma ni onua no mu twitwaje me wo mu pa okay kopim se odem betra so nso he bi atum bia so twitwaje wo mu kopim se ne ni ye sha ase free memenda ayimre dia bepim ne anopai a me dia bona transie dia awie me de ne ba kuruma se fie miense ni okay na afie na atanase bono atimi abaso fi se ye ba no challenge bebrebe we bonzamfo no tofa no nso di hia wo mu tofa ha no di hia no okumbi yeah na wo kiribi okay so ba kuruma se kura won kiri baye wa kiri baye miensa hey wow ansa na ye di abona atanase okay na wadaro mo mami mbisa ekwan be so na mo fa so di chi baye no ano na ye sunsun mu ade okay ano de mintimi enkiri mu nim kwan a bosom no fa so de ye na dwuma e wo sunsun okay na mami mbisa wo se obi emfa ne ho emejai gadawu a gadawu betimi akọ na busuma akọkọchi obi ana me de asemwe ye mfato ho de akire wiase afa na nyina all right bosom ye sunsun se sunsun so ka se opewa asem wodowa okay sebe wo cameraman wo mfa ho meja no no correct nanso na adwuma wa ba ya mane yeah se so nani na ufiri akoduru fie na ohwe se adwuma ba ya ma ne so nani a okay se obi try obi tuma che no wow okay fi se wo hunu se
ade abaye ma na mmere bi betimi aba obasan ato ne nsa afro na nti wotena o ma wu a be de na wasan ato ne nsa afro no kre nti obeko ma wo honom okay saa na asem ne sitie all right nana wadaroma ye di nkomo no wo ka se tama abwane toye na se bosom no nya empempim obia abwane ntoye okay wote ase no anka obia na ode ne koye esan de ne baaye maybe sa wo onfa ne nkoye no eni ntina na enka obia wo fi ho na na bosom no me maame onwuye wote ase okay o wa se sie all right bra me maame no bosom no firi ne so no a shede mo che me ha mani nka kwara no be 25 years de wow ebedu wow ebedu okay nti mabere wano so tia so onwuye odadam sesi a wo yekurum me nkire ne ase wow eze mo firi o mu nwu ebere nduro se odoma ko be fere na obeko okay nti bra eduru se waso mde bosom ne ko ne kurumu na mu koye hu no mafoforo na bosom no sa be ye mo no okay mu de ne ba no na aberewa no sha ase se obo ho bra mde ne ko ba ya afi na bosom no ese akora ye wo no foforo se obeda obebutu ansa na wasore ti wa sha ase se efie nkora no opempimbi na mesusu na bosom no ani ku ne ho a ode wale mi all right nana wadaroma mi bisa apart from Gadawu no osan wo suma bia na so san wo bosom bia osan ekom me wo obuokofi ono ne ye tano okay okay ono so ba ana me wo kremu okay fena huntawo kremu okay ono na sabe busa ni nyina gina no so kese kremu no kremu ni no ono na ye busa okay ye bibia wo fiase okay nana wadaroma me pese nka wo ka abakosam kakra bi fa Abuokofi sa suman no suman no Obuokofi no ya bra ya de me ko sirim baaye aye kurumonum ne ye guru wo yefie okay nti ye se bosom ne bakoye na ono so si me so okay ekoka kire me na se ono so na ne je abofra no pese wona ne tena okay na ye se abranka chense o eye enam dodo ense nkwan nti obetuma beboa adwuma no okay ti efiri sa abre no munyina sha ase se omoba kakra abosom no kra de ya mompa ya mampani fo no kanga se nko ma bibiri nko ma bruso okay nana wadaroma obi bisa se me pacho bisa na ma me dwuma ben ni adwuma ben na wudi ewo waso ne yiso Gadawu wonye feska beji sika okay wonye double money okay ana Gadawu enye se mi yisika amount Gadawu sabi obi bodua yeah oba Gadawu obedane wonne ma na onua bedane okay se o yale kura na woda owu paso a obeje onkwa okay di wagina no sabi obi pe akontuo na naboa mamintu kwan ko amanone Gadawu otimiye all right sabi nana me pese me de me ho be hye ne nsa na wo bo me ne babusua ho ban Gadawu otimiye okay yale sabi yale a mehunu se me de onsa bi da HIV okay ene sabi kompo ene achacha okay de menhu na yale a ewo aduru a sabe ya tiri osunsun de sanipa bia no otimi ye hu adwuma mo bia so anipa pe efiri bosom honom no se ommoa no otimi ye na saa sikaduro ne de mekan ne de no de onye bi okay all right nana se saa sikaduro ene nioma feska beji sika money pocket no dry ne saa ne mane de onye bi adofo enkomo no ayede nana wadaroma otete akom metiti akom okay na ebere mu de minya enhya ase okay onya ma kwan se ye de obi ba ase ayenye no na ontete na kom all right ebere panduro no ma ono anu bekere okay nana wadaroma wo ansa na yebekọ no afutu sembe na wo de be ma wo mo a abosom epin wo mo anase bosom eka wo mo a wo mpene emma bosom no enye na adwuma no afutu sembe na wo de be ma sankofo no afutu sema me de be ma minua no mo nketewa okay ani minua no mo mpanimfo a adwuma no omo ya omo nhwe so nye ne ye yeah akommode okay
Ukomo a ma wani nyi sɛ adwuma na woyɛ no woyɛ hene. All right. Woyɛ hema. Okay. Na akonfo mu bi bu omuhu abomfia ɛwɔ akomadwuma mu. Okay. Wa wo hwɛ enra ye bo odwa no. Yeah. Esabi obi bia la obeba bia ba kyem bia no yesi obonu mu ase. Ana wa kyia me. Yeah. Enti konfo bia ye hene. Okay. Konfo bia so ye hema. All right. Na minua no nketo abosom pimpim wo mu no. Omo mma asofofo no ndaada wo mu. Okay. Na asofofo no kra no omo de bosom na ye adwuma. Sure. Me ka sisupi. Se omo de bosom. Ukuta asofo no binum. Oh papa, yentimi modini. Nokre. Omo de bosom na ye adwuma. Okay. Nanso se wokɔ no honom wo pese wo kɔ nda mo de na wodi won ne de achinti no. Obaka kyerɛ sɛ akomonye. Nokre. Amma obi antum futuro engu sebe minnuan mo nketo afi na bosom pimpim wo mu. Okay. Na omo nhwɛ so na omo ma bosom no ensi fom. Omo ntim vese ene abosom bebrebe hyɛda mu a omo pɛ wo mo yere ma wale. Okay. Na wa ma ho kwan amma bosom na anwale na asoso bosom ni dini amehita. Ebede na asoso wanya dini. Okay. Enti yamma ahohoahoa ene odom mra emu sɛ akomadwuma na ayeye no. Twadi ampo nyame ene de ba efi so na bo nsuo bo nnua. Yeah. Bo mu ehoma ne bibia. Ana waka kire sɛ bibi obo bia soso no wate ho. Nokre. Na ede na sɛbe akomode eye bibi bɔne. Amanfo kwasa na kasetia sɛ abosonsom yɛ sɛbio na nakode kafra abosonsom yɛ nkwase asɛm. Enya nkwase asɛm. Okay. Eye be na omabu omu ne butu no. Okay. So ahunu. Yeah. Enti me de me ka kire minyan mo sɛ wa ukura bosom bia no. Okay. So mu ye na mmere bi anasa nnabi beba yanimu a unkura sunsumu a obeye te sɛ akokɔ ɛwɔ ewiase. Okay. Ti mesrew madofo ne atiefo sɛ bosom enya ade bɔne. Okay. Bosom bia yɛ sorabɔfo. All right. Sɛ bosom nya sorabɔfo a nka sɛbe odo nsama no a ɔnkɔyɛ de wopɛ emfamma. Okay. Abusuafo nanase bosom bia ɛyɛ sorabɔfo. Empanifo se de daye ekoson ye ne pitri. Ene aha na yede yedwumadie no ebesi. Me pa cha na screen no phone number no eda screen no ase. Frɛ how bia wonamu amane bia wonamu bia no. Woni nana eni nkomo. No beboa wo. Oba de ya adom a dasene ye besan ehia. Piaw bam.